Ago man adeshe chia mo nyina ede rade asese nyina gusote ase ede obi bia asese mre no don bia unyamre na uti anase ohwe Akro life ede mo nyina asese mre no don bia mo subscribe in YouTube channel amayen Akro life change no asan follow on Facebook Akro life ene den Asonahemea 40 days one sensem be your obusumini one sensem aba we kropon papa ene dem nche ne eti anasi nya ne nti se Asonahemea 40 days da mpene Asonahene ene ne busua ye wadwene se obedi 40 days no sa danana abrewati alili ajema ebobeye na yi ti ho kasa bebre bai yebeye ende ni ade na ma ekupue wo assembly meka assembly ekupue wo equipment of assembly MC ne mpehene ni securities na ade nyina security council we ne pehene na ade nyina wo frɛ Asonahene ne mpehene na mpanyiri bi nso bai anasa adofo mi nso be bai efi odeshi kwadwo kese wo na wo betena ase no ka asem ni nyina na ewie no yakopon ade ede asomdwei nyina bai se we abrewati alili eyiwia 31st of this month 31st of this month nanka why Asonahemea 40 days no we di Asonahemea 40 days no ema Asonahene ne abusua ne mpanyire fi asem wan yi won banner won posters akosisi won yi anaso akobon mpanyire amane anaso wan tonkra afre adofo no akadom finyina ase won bra na won beboa na won Asonahemea 40 days 31st of this month anka ameyen adoma na what be with them memene da na nko be say dwumedi no ekropon ekwapem ene den na wotwi anase na wotwi twam no na ebete anase tete ni say traditional council let be about akoka Asonahene ne abusua nsase one pene mundi 40 days no sadan if you say one butu adai we kropon ukuda next 2 weeks ukuda one butu adai 27 to 28 one butu adai nti nesent we are one pene say wo mema Asonahene ne abusua edi Asonahemea 40 days Asonahene ne abusua say sasem mpene atenase amanya aka sasem nyina sina we nsu finfa ne adebi krata na ebai no ohwe enumu ni ade no na otobo jankwesi ne manfehene wansa shase bi say we say wonim say na say wo fi traditional council by wansa shase bi eyi na onya merisi de bi we de twetwa so to be frɛ mpehini no frɛ na otobo ne tete ya na say nya ne tin say otobo ebruhire na say adontene ka kire Asonahene say mere ne donga ne saka krata na say osan no wanhwe niema ewum papa no sign ate sema yete ni anase ni ntia yenya ne ma fehene so ne nya ne tinse na sebe mpene aduasa na anano ayuduru kakra na ayese sebe mpene aduasa onya asembi anase onya bibi nkankyere Asonahene se na no toto kakra nti ne yete ne ne yete se mpene Asonahene free won komodi ko no ne atete se na si no eyi na okode kodan okwapemia anase okwapemia so te se na watini anase na abani anase na esini anase no okwapemia se debi Asonahemea osre Asonahene se Asonahemea 40 days na se wudi no osre ene abusua se anka oma otu nkotwere bebe twere se na asem kokko no if say August 6 2 years ago na same si wo kwapemem anase ebaya enam adaidi ne sane meneme yankofa asempa bi ayene amba ompe asembi enti osre se anka busua ntwensan wonje mu na anka na obi mbe ya na so obi be so reti abia no umura se sebe tumi bi susun bi ba enum se oyo batan no pasun bi no mpe oyene bia na se biribi enti osre busua hende Asonahene na busua ne anya ne tin se wusum no waje pene se na okwapemia aka no ene anen nti nam sa nti Asonahemea 40 days no
maso mra esefata mumno mpanyine di date neme nyina be dem beba ti wo ye krata koma assembly ni se hyehyɛ won hyehyɛ ni susu a won susu you know won nyibiem na nkofa asembia amba na birimu anase tete ekopon se ada ebutu a wo kan de twetwa so na sa ada ebutu kura mboro sabe na obutu a de na wori butu sa na bi mo kan ho hem na meka eni echi ni we se ode shikojo kasi na titai from pempi wo sora wo so passion bi we pepis penkabum ba ya one year man one year my year and one hyehyɛ a wo ye ne ade ne nye se obi asabi odwene se da chi bi open nkanko se asomdwe anase peace beba bi mu so se asomdwe ni peace bi eni ho na sebi mpenye de asa ode shikojo kasi ni mu de na nka offering who so kwa penya na be bi wo ha nka wonhwe na wonye de wonhe nka wonhwe na wonhe nka se ensem fata se na be bi wo ha nka se obehwe na wo susu dwonu se on you kwa penya ni ntina na be bi wo ha eba nesa anase woye nesa nti ye ni di Asonahemea 40 days ye echi se asem fufu bi epu wona se bibi epu won ye mema ya hwefo ne ye tifo ye de ate na mprempren de na ya atini anase na we kopon a ya eden ya atini se de na de bia ye kanu se ope kropon nsem ope kropon nsem ana so pese ne hu na ekoso e kropon se oyo kroponi ana obetine kropon da na woni je kropon se ana opese obetine ekoso de Akro life Akro life na obete sansensem nyina ti e be se mere ndo bia no obi follow yem wo Facebook Akro life no wasan follow yem YouTube Akro life GH Yorubi bi ase yankopon nka yenyina